Wɔ yɛntoa so ɛna yɛmɛhwɛ nsɛm nim ɛna anɔpɛ yi toa na wohyɛ Hearts of Oak ɔmo friendly match no ɛda ɛda bɛn? Ɛnɛ ɛna ɛba so 3 p.m. Ɔmo last friendly game. Ɔmo last. Na Hearts free ɛyɛ Togo. Togo aba Ghana na ɛndora na wo ma yɛ ɔmo itinerary no, menim sɛ wɔ hɔ a yasɛ metete ne sɛ Hearts mpanyinfoɔ no ɔmo ɛbɛkɔ ɔmo akyi. Yeah, ɛndora meeting akɔ so ɛwɔ da ɔn sɛ players ne technical team no wɔ Togo, but mpanyinfoɔ no bi wɔ Ghana ha. Hearts bɛduru Ghana, ɔmo deɛ ɔmo kɔ ɔmo asɔneɛ so. Menim sɛ toɔ sɛ wakyerɛ sɛ ne ka ho a Aye. Ɛka ho. Aye, ɛnora me. Last season ɔmo kɔ yi. Last season ɔmo kɔ. Last season ɔmo Under kɔ yi. Under coach ɛfɛ no Martin Koopman, ɔmo kɔ hɔ coach ɛmi chief imam hɔ nyinaa. Oh, me, Ɔmo I'm not talking about chief imam. Oh, ɔmo kɔ yi, ɔmo kɔ ɛyi hɔ, how do you call it, sɛ Jamestown hɔ, I mean the Ɛwɔ na Yeah, last one ɔmo kɔ yi. Last one ɔmo kɔ. Yes, ɔmo kɔ yi. Ɔno ɔmo kɔ ba yɛ, ɔmo kɔ wi akokɔ nam na coach no ɔmo nyinaa sisan ɔmo kɔ yi. Adabi, Jamestown wɔn nyɛ akokɔ nam o. Dabi, mi sɛ ɔmo kɔ ba yɛ no o, last Wei season ni ɔmo kɔ ɔmo abosom no so. Ayi, last season ɔmo kɔ yi. Last season ɔmo Deɛ mi te ne sɛ ɔmo bɛduru yɛ na Hearts bɛ kɔ straight. Yes, last season ɔmo kɔ yi, this season so ɔmo sa akɔ. Na ɛm sɛ mpanyinfoɔ no realize sɛ phobia no ɛwɔ biribi a ɛta akyire. Ɛnyɛ kwa, ɔmo de nneɛma bi adi agorɔ nti asɛ ama the spirit no. Sometimes football bi a spirit akyire, football team biara wokɔ Emirates na ɔmo start saa anwom bi na ɔmo to no a, Yeah, London forever. Ɛde spirit bi ba. Wokɔ Old Trafford na ɔmo to "Glory Glory" na Alex Ferguson time woboa wo referee bɛgye penalty ama Man U. Deɛ mesɛ ka no sɛ Hearts of Oak mpanyinfoɔ decide sɛ this time around ɔmo de Hearts tradition ne bɛ backgrounds, ɔmo de bɛ ɔmo ma boys na with the tradition of Hearts of Oak. Nti mi nim mímí feelers ama ten ne sɛ ɔmo baayɛ naa no, ɔmo de ɔmo bɛ kɔ ɔmo asɔ ne yɛ so na ɔmo akɔ bɔ mpaeɛ ama ɔmo wɔ hɔ na amammerɛ ɛwɔ sɛ nkɛ Hearts players yɛ no, ɔmo ayɛ ama ɔmo. Mɛsɛ ate sɛ ɔmo wie a, ɔmo bɛkɔ mosque, ɔmo bɛkɔ chief imam mosque, ɔmo bɛkɔ asɔre nyinaa. Minim sa asɛ ɛnɔ na woka bi sa saa na kyerɛ deɛ. Senior boss, deɛ tie nie, ɛnɛ no game na yɛ 3 p.m. So ɔmo bɔ wie a, 5 p.m., 5 p.m. na ɔmo ɛɛba. Hearts ba. Hearts ba. Ɛnɛ Saturday. Ɛnɛ naa. Na Awurade adum na ɔmo ba a, straight to so ɔmo bɛdu na ade nsan a, straight to Oak Tree. Yes, na sɛ me feelers no ɛne wo deɛ no ɛka bom pɛɛpɛ. Pɛpɛɛpɛ. Na sɛ ɔmo bɛkɔ ɔmo asɔneɛ so wɔ. Na ɔmo fi hɔ a, ade kye Sunday a etimi ni na kyɛ sɛ ne na ɔmo bɛdu a, enwumere abɔ 30 o'clock ɔmo ɔmo bɛkɔ bɛkɔ asɔneɛ so wɔ. Asɔneɛ soɔ. Sunday ɔkyerɛ nyambo a, ɔmo bɛkɔ Methodist Church. Na Tuesday or Wednesday na ɔmo akɔ chief imam bi hɔ. Na ɔmo de Muslimfoɔ nso de ɛyɛ dɛ akɔmɔ ɔmo. Ɛde akɔmɔ ɔmo. Nti ansa no na season na start. Ansa na season na start. Eti asɔneɛ so wɔ no, sɛnea na ɔka no, nneɛma bi a first na ɔmo yɛ. Yes, a na ɛbɔ team no ho a ban. Na ɛbɔ team no ho ban. Yeah, ɛnyɛ biribi ɛnyɛ sɛ ɔmo kɔgye aduro. Dabi. But sometimes football bɛ bia bɛ bia aburokyire nyina ɛwɔ hɔ, aburokyire ɛni ti na players bi papa aka toa aburokyire players no, obi papa aka otimi de ne nsa bɔ fam sɛ okay, boy ne fɛn Endrick no. Owura Banaba o, ohun de ɔyɛ. Owura Banaba o, ohun de ɔyɛ. Ɔyɛ dɛ wɔ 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 ne nsa si fam yɛ sɛ yɛ sɛ yɛ sɛ ɛnyɛ duro, ɛyɛ ne gyidie. Wata sɛ nti no Hearts wɔ saa gyidie ɛn yɛnim sɛ saa deɛ na bɔ Hearts ho ban a. Ɛna gya sista ma ɔmo a no saa tam no mu di anim mpanyinfoɔ bi no ta bɔ saa ɔmo a ɔmo wu ko yi a ɔsɛ saa tam no na na ta yɛ saa nneɛma no. Awazɔ kune Alhaji Hearts mo akɔsi team bia sometimes wɔ obi kura to adeɛ tia Hearts a, saa deɛ ntumi akɔsi ɛbɔ club ne ho ban. Team bia wɔ ne belief, team bia wɔ ne belief. Kɔtɔkɔfo wɔn belief o, team bia wɔ ne belief. Nkɔ nkɔ. Nti akɔsi adeɛ na Hearts of foɔ yɛ no tradition, I think sɛ ɛbɛbɔ team no ho ban and it's a good thing. Ɛyɛ ade a awɔ hɔ since 1935. Ɛnyɛ nnɛ ana Hearts of Oak ɛbɛyɛ. Eturu baabi no na nnipa binom gyedie bi nti na mo feel sɛ kadeɛ no koraa no, oh, kìí nya na nfa so bi nsɛ de ni so bɛrɛ. Akɔsi wuyi firi yɛsu yɛsu coach wo gye ɛgye saa nneɛma no di paa. Watara. Obi a ofiri Cote d'Ivoire deɛ, obi Ɛne Cote d'Ivoire deɛ ɛne ɔmo aho. Cote d'Ivoire ɔmo bɛn Nzema, wate ase? Cote d'Ivoire no ɔmo bɛn, I mean, Takoradi ne ne mpata mu hɔ. Nti akɔsi ɛba no saa deɛ na it is there. And me, I'm not against it. Sɛ team bi kɔbɔ ball na ofeel sɛ afei bi a mekɔbɔ ball ma baabi a mekɔ kɔbɔ me mpayɛ, nti wɔ sɛ mekɔ, ɛwɔ sɛ mekɔ na ɔmu hyira me, ɛwɔ sɛ mekɔ no mu wɔ musuo de firi hɔ a, akɔsɛ is the perfect thing. Let's hope sɛ stress a Hearts of Oak ɛfɛ mu last season no, sɛ Hearts ɛbɛ start season wei na akɔsi ɔmu go back bio dabi, because first fool no be fool, second fool no be fool, but utira nye ya third fool, akɔsi you be fool. Nti it will be better for Hearts of Oak sɛ previous two seasons ahun ahun ayé ɔmo fɛ mu no, ahoyehia ɔmo fɛ mu no, akɔsi this time around mo mu kɔ fam bio. This time around, Hearts of Oak ebobo league a, every Hearts of Oak fan akɔsi ne vision ni sɛ Hearts ɛbɛgye league. Ɛno ne Hearts of Oak. Ɛnyɛ Hearts of Oak a ɔ battle for relegation, ɛnyɛ Hearts of Oak a ɔsweat, ɛnyɛ Hearts of Oak a ɔbɛgi team bi sɛ maame hyɛw ansa na makem. This is not Hearts of Oak. Nti akɔsi, I think say it's a good thing, and after wei no, I will be expecting Hearts of Oak to bounce back strongly. Ee, wiase no obi adi nim Hearts of Oak. Okay, Ghana Premier League start ɛnɛ na awɔtwe ɛna Ghana Premier League start.